ebrei ana adu se yebetie onyankopon asem adwotofo yi ane owura yi ehonhom eya adwen kro se ye wo baabi a yekọ na baabi a yekro no ewo anamotutu a ewo se yetu de sese ye ne de ensese ye ebre bi adu se osempakani wone yan eka kasa bia efa asoden stubbornness ehu asem na one yan ebekan yi na no beto ase no na wahu ade a constitute stubbornness de eya asoden ensunsan so a eba ebinom so ene de woye ne na wonso ebeba wo so de wogidie wa rehyem se ye pa na yetie na yetutu ya namon eyi asoden honhom firi yamu a ye nyina beka bom ene atwontofuo yi abose akase wonuom Kenado ena yekro evangelist Jacob Bechi ebrenuni didima ayakrado yetie wu di onyame de yedua wu mo no kasa na yebetie medase. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Bonsema Yesu Kristo no ayade. Bonsem. Eda otwedia mpon Nyankopon ti asefo. Ono a oye abodie nyina Nyankopon na ase. Oni ye edi ni yie. Yehye enchiemu yase ukuada no. Wohwe enipa hodo a abaha. Ebinim ekọ na omo aba ni nyina mu no yente bone bia ogira ne tumi so aboye nyina ho bai Aba ama enenso yeguso ehye ne munyamo a no se fata ehyiranka osoro Nyankopon dida. Amen. Meda mempanimfo ase se ihyiamu Jacob Bechi means omaka me Seminfa Nyankopon asem emere no kwagirifo empani Kristo ehira omoda. Amen. Enne me no be kasafa asoden ho asoden disobedience na dohwiri bako a me no be kasai de onkonkon de mame amame de ama obia no ti asem ni yie ne fa koye adwuma asoden woye honhom aba na oye honhom bone di se obewura mu a obia tufu a untie na ade bi a woye bia nso enye nti wawie ye no na koye enimguase asoden enuna Lucifer ya tumi ano wo soro wo nyina ebo no a epam no ma ne ba asase so asoden sa wo hwe obabi ti se Jezebel na ne kunu ne ohene Ahab oya asoden bebre onu ne hanyan ohene Ahab ema ne kosom bosom Oma Ahab edi ewu bebiri wantie Nyankopon asem no ekowi ase no akana ma na wie nenam aba asoden se hwe ohene Nebukadnezar Nyankopon no ana di wiase ehye ne nsa debu onya tumi ni nyina wieye no opu Nyankopon asem ana ono ankasa epe na nyame eno osomye eno onante na kwai so nti edu bebi no Nyankopon pamu Nebukadnezar firi ni Paris mane kotena ewuram yes nti na fe no oni nkusie na epre bode ene nkyerechie no nkyerechire no ni empuro no na epre abe ho ewo kwai ase ya soden probia uwa pataya si bia no se opese life ya ewomu yi
Utimi survive wa menya sode. Menya sode. Tie futuo na bla ho ase. Amen. Amen. Onyankopon bɔ soro ɛna ɔba asase. Owie nneɛma nyinaa bɔ no ɛna ohun sɛ ɛsɛ onye obi a ɔbɛhwɛ nneɛma ɔbɔ na asase we nyinaa ɔbɛhwɛ so. Do Onyankopon nyansa mu no ɔtete fam dɔteɛ ɛna ɔde nwene onipa a friend Adam Aba. ɛna ɔhome gu ne mu. Dibla Adam bɛyɛ nipa no Nyankopɔn fa Adam ho adwene so obɛyɛ ne yie. Nti Nyankopɔn tena ase ɛyɛ tura na ɛyɛ fɛ. Ɔmo kɔ abrokyire no ɔmo tutu kɔ akɔ abrokyire nkuro so no ɔmo ne betima di asema meka ho adanse yie. Abrɔfo ɔmo yɛ adeɛ paa. Mo yɛ adeɛ. Ɔmo timi yie nturo kama dua green glasses dua nnua ayi ɛpɛ mmoa kyɛ sɛ wosi wa hu sɛ ɛhɔ mframan ɛyɛ soronko. Saa na Onyankopɔn ɛyɛ ma Adam ɛna ɔde ne kɔ tena hɔ. Nti ɔde ne kɔ hɔ no ɛna ɔhyɛ ahyɛdeɛ de maa no sɛ tuo mu a wɔde ne bɛtena no wɔne ne ka asɛm bi ne wɔnti asɛm no yi. Amen. Amen. Obi a wote apata wɔ yiase biara no sɛ ɔpɛ sɛ gyidi wei wode kɔ wieyɛ paa manya asoɔden. Menya sode. Sɛ ɔyɛ wɔdifoɔ na afei na wopagya ba na apɛ sɛ woyɛ difo dwuma du level bi a wɔsɛm ntɔ fam a manya asoɔden. Menya sode. Sɛ ɔyɛ ɔsɛmpakani afei na woba asanka ni mu a mepakyɛ wo nya ahobrɛaseɛ ebinom adi kae sua wɔ manya soɔden. Obi ahyɛse a to dwom ɔnsɛ nhyiamu wɔ yɛ a yɛbaa yɛyi adwuma ɔmotuo no nyinaa yɛ soronko. Aba. Yɛ sɛ mahu sɛ soloku no nyinaa yɛapaki agu baabi. Yɛapaki soloku no agu baabi. Nti yɛsrɛ mo moma no nka ha yi a. Nka ha ya. Soloku. Mo soloku no nyinaa nka ha yi a na deɛ yɛbɛsua no ha no yɛmfa nkɔ. Yɛmfa nkɔ. Nhyira nka Nyankopɔn di daa. Amen. Homa yɛde yɛ adwuma no ɛwɔ dwuma a ɛpɛw. Yes. So te ase ana bɔfoɔ no a yɛne ɔmo dini no bɔfoɔ bia wɔ dwuma ɔpɛ. Apa. Na ebinom bɔfoɔ no wɔne na pɛ kwankwa adwuma a sɛ dwuntuni to a na wɔsane na wɔwura odifoɔ na wɔahyɛ nkɔm na bam. Apa. High life no yɛmfa nhyɛ nkɔm. High life. Mfa nhyɛ nkɔm. Efuwa wo so pa. High life. Nhyira ka Nyankopɔn di daa. Amen. Nti ɛwɔ Nyankopɔn de Adam ekɔdi edi tuo mu ɔhyɛ ahyɛdeɛ ma no. Genesis chapter 2 verse number 15. Yɛkɔ. Genesis chapter 2 verse number 15. Yɛkɔ. Na Awurade Nyankopɔn de onipa kodua a edi nturo mu hɔ. Me no kasa fa asoɔden ho di asɛm no yie. Wɔwɔ Nyankopɔn de onipa Adam ekɔdua edi nturo mu hɔ. Sɛ ɔnɔ no wɔnwɛ hɔ. Yɛkɔ. Na Awurade Nyankopɔn de onipa kodua a edi nturo mu hɔ. Yɛkɔ. Sɛ ɔnɔ no wɔnwɛ hɔ. Sɛ ɔnɔ na wɔnwɛ hɔ. Na Awurade Nyankopɔn hyɛ onipa ne sɛ. Eti Onyankopɔn ka kyerɛ Adam sɛ. Turo ha nnua no nyinaa di bi. Adam ti asɛm a meka kyerɛ wo no. Turo fɛfɛ yi a medu aba bɛtena mu yi. Nnuaba a ɛwɔ ha nyinaa Di bi. deɛ ɔkɔn do biara no wotumi di bi. Yes. Na bɔne nya ma wiase no ne Nyankopɔn ne nipa etumi tena ase di nkɔmmɔ. Nti Nyankopɔn gyina Adam anim ɛna ɔkasa kyerɛ no. Amen. Amen. Na Awurade Nyankopɔn hyɛ onipa ne sɛ. Nyankopɔn hyɛ Adam sɛ. Turo ha nnua no nyinaa di bi. Tuoma nyinaa di bi. Na papa ne bɔne ho nimdeɛ dua ne deɛ. Na papa ane bɔne ɛho nimdeɛ bia ne deɛ Ɛni bi. hwɛ na wanti bi ani. Ɔsoro Nyankopɔn fa bɔne nkyɛ. Amen. Nyankopɔn bɔ wɔ nipa no na yɛnim bɔne na yɛnim papa. Nyankopɔn honhom ɛna ne control nipa. Na deɛ nti Nyankopɔn hyɛ saa ahyɛdeɛ no ma nipa ne sɛ Lucifer adi nturom wɔno nkoa ne bɔfoɔ a
no otimi ko aba ono kwa na wo ase ebra na yenya mpam no mfiri soro no se Nyankopɔn nya ho matro mu a no osoma Lucifer yes but ebra ba hia sase so say kim ana oye na dwe sai se ono afiri soro basase we so na wonya kwa wo soro biam dia ono so beti nipa ni Nyankopɔn ntem dia hyade no a Nyankopɔn hyema onipa Adam no oni so bo Samuel smart power ani ate otena se ye din hunu se Adam ne yere ntam ate ba bi oba ne wo no be ma ni ho ana obowura ho uno bu se oba ne se ne Nyankopɔn se se no se Nyankopɔn se to manu nyina itimi tibidi enso dua si tuo ni mfimfia ba nanso dua ye si tuo mfimfi die Nyankopɔn akase Nyankopɔn ka che se me mfie nsanka sa ibewu yes ye de nsanka ibewu o se Nyankopɔn boa dua we se mutibidi a mo ani bebie na mba se Nyankopɔn na mba hu no papa ene bone aba hallelujah amen afa no oba no ahyase dua na ahyase eye na kono ba eye oba na kono ene oba no ti dua no bi tie dua die pa ene oku baaye man bi die ana oba no convince beman ana beman no so ye dai edi bi eso die aduaba no na wo wurade mfa ba ne nchae amen mulu kasafa asoden he bra ye bi wiase wa nyina enya bibia o eya asoden ipa so ayden seka Adam etie asam a Nyankopɔn kan ya ekanya wiase wa ene yehuni nti sa asoden no wo ye tumi a ne ho ye dene na owura mu se kinkire yi obiebiem waka twansa wote ya wo no yire ye wedding e wa sori dem mpanifo do mu se gusu e de nsra guso so te ase ufuru yire chi ne oba bi koda wo so ntimi nya adwama no ontimi nyae atia uta so ne ma deda atia ka no so so de ho no wo ko ye kalabu na bi ji wo bi sika bi a sika no die ne ye wo de no o se aka wo so so te ase omu a na wasa obi na wode honkonkona bata wa gin sika no wakodi so de bi no hia ka Nyankopɔn di da amen eti ena kasa me no obi akai obi a obi wo gidi atwumam obi a oban kwagie bia asode honhom emebi ntina wo dipadua mu da nya sa wo nyankwa wurade fa ba ne nche amen to be Adam ati dua no bi di ye no Genesis chapter 3 verse number 17 as Nyankopɔn ka asem bi yekwa Genesis chapter 3 verse number 17 what's I na Adam de Onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ eti Onyankopɔn hye ahyɛdeɛ na mo ba Nyankopɔn ɛhyɛ ahyɛdeɛ no ma Adam yes ansa kora na ɔbɛbɔ ne yere Eve ba Adam tie duaba no di ye no yes Nyankopɔn yɛ dɛn ɔno Onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ Nyankopɔn ka kyerɛ Adam sɛ watie wo yere ne sɛ watie wo yere na ne wadi dua a mehyɛ wo sɛ nibie no nti bɛma bi a wɔ ha bi a tie asɛm a meka yi nyɛ ma nsɛm nyinaa ne yɛfa wo enye ni nyina obi ɔyɛ sɔfoɔ wɔde yere futuo ne ɛyɛ n'asafo wasafo no ɛnyɛ yie da me yere se sɔfoɔ oyiri advice na adeɛ wasafo ai me yere se nti oyiri ne obi nya asɛm a na wo nso ne nipa kora yɛ dɛ enya asɛm wonyini wɔ honhom unyini My wife say, wonyini wɔ honhom wurade fa ba ne nkyɛ amen bɛka sɛ na Adam de Onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ Adam ne Nyankopɔn ka kyerɛ ne sa sɛ watie wo yere ne sɛ watie wo yere ne na wadi dua a mehyɛ wo sɛ nibie no nti ne dua a mehyɛ wo sɛ ɛne bie no wadi wadi bie ati nti wo nti wadome asase no Adam ɛnɛ me na mebɔ asase wei wo nti ɛnɛ madome asase no yɛ mu na bɛdidi so ɔnkwa na nyinaa na yadeɛ ne wiase o dabi Nyankopɔn dome asase no pɛ ɛne yadeɛ hyɛ aseɛ nipa bɛtenaeɛ yes ɛno sɛ nansa ne nɛ yɛfrɛ wɔ mu a ɛwɔ akoma yadeɛ nkwala nyinaa baabi kwala ma ya de akora 3 years ɔwɔ pressure akoma saa akora wei obɛdi mfie sɛ onche
Wari fa banenche. Amen. Nyankopon sam enkwa wom Nyankopon sam tumi wom mumi ani akire yie. Yes. Na nya soden. Why na ye ba be di communion. Mutie mi ye. Communion no empanifo preach a wo mu gum. Mutie o mu gum. Na said Paul can communion one seven. So we mistake at the aswating and from swa bone kodi communion wa your communion ya de Communion ya de. about so enko biem Obiem. Odi beko. Ayo kwan kro ya de. your communion ya de ho Communion. say communion we de bone di na wure mu say kinkire yi Eno ano no. Odi ko wuo. your communion here communion you ni here ho so bone Yes. aswating at the communion wa won sanu oduma nyina timi sai Communion ho kire. Communion poverty. and your communion wo Communion. eso ho so dia say eti anadwi yene yesu abeton sadidi osofo a woni ne wasafo no ko kanfom so kire Eho ye point pa. ko kanfom so kire osofo a woni ne wasafo no Won tia safu ba. o ha Yes. O person for fufuro no apoka. wurare wi amaba Amen. Amen. melu kasafa aswoden ho ejirima mumi ahwe awoye na so hwe baburu mu a nipa bia wa ya aswoden bia no nyankopon ne na ni ye Debi. tupe pa ya so mre osoro fa ba ne nche Amen. yakwa Genesis chapter 3 verse 17. wasai Na Onyankopon ka kire Adam say, nyankopon ka che adam sa "Se watie wo yere ne. se watie wo yere ne Na wodi dua me hye wo se ni na bi wodi nti. dua mishaw se enie no Wonti wadomi asase. wuti adam enam adome asase Na yamu na bedi so nkwa na efiri nyina. na ansa na wo nsa bɛkɔ wano no wobɛbrɛ Bebre. sɛ wohwɛ bɔɔto no mu kora ɛkɔ ɛpaa so kɔfa nneɛma sɛ wotena lupra mu firi ghana ɛkɔ aburokyire a yɛsɛ nyɛ kwanketewa o Kwa ketewa. Ewie mu wa. Ewie mu wa. wɛgye na yɛsi mu yi wode hwɛ asase da hɔ a woba bɛdɔ Ehe. sa nyinaa na ahye na wapam na wadwi ansa na fifi Nzan wo twa. efifi wie a ɛnsan yo Nzan. na fifiri ase Bodo ase. sɛsɛyi abibifoɔ yɛsɛ mu ɔyɛ kyɛ nipa bia na ghanafoɔ deɛ onyankopɔn di yɛ ho yaw ɛkyɛ nipa bi a ɔbɔ hɔ ghanafoɔ ewiase a nyankopɔn bɔ yɛn ɔbɔ mene a onyankopɔn di wɔn ho yaw a ɛne ghana because yɛn ne yɛtumi asɛ yɛn nsuo nyinaa Ghana man. eti apoada hɔ no yɛakyekyɛ mu kuro biara wɔ baabi a ne po kɔka yɛkɔ ayɛ po no asɛe Asai. Say. Galamsi. yɛn mmoa no nyina adwane kɔ Ukobo. ɛyɛ asoɔden wurade fa ba ne nkyɛ Amen. ɛtɔdɔfoɔ mese wɔma moyɛ asoɔden ɛwɔ bible wɔ mu no nyankopɔn ne ɔmo ani ne yie na obia ne wɔanya awieyɛ pa to wote ha a hwɛ yie wɔ asoɔden ho hyia ka nyankopɔn din Amen. yɛkɔ Genesis chapter 3 verse 18. wasae Na enkasa ne nam chanse na bebi frama wo. adam firi nnɛ nkasɛɛ ne nankyɛmse ebi fifiri ama wo Na wodi afo so ahan. na bɛdɔ ansa ne wɔdidi kɔ Na wani fifira mu na bedidie. na adam me na mekasa kyerɛ wo nnɛ deɛ meyɛ ma wo nyinaa woampɛnti firi nnɛ w'anim firifiri m ɛna wobɛdidi Dia ko so besan ko do tiem. ɛma a ɛte ha a wɔn yɛ adwuma na meka kyerɛ obi sɛ ɛma de wɔn brɛ paa o Omo bere. yɛba nhyia mu yi hwɛ brɛ mɛbrɛ wa Man bre. wokɔduru fie a the same thing nti ka sɛ de nyankopɔn bɔɔ mmaa no wɔba deɛ woware a nka wo deɛ wowɔ fie so ɔde aseɛ Ehe. na bɛma no kɔbrɛ ba a so ahwɛ fie ɛnso nnɛ bɔ ɛni hɔ biom Omo nyina bere. woankɔ a wonni hyira ka nyankopɔn din a Amen. ne nyinaa yɛ soɔden yɛkɔ
Genesis chapter 3 verse 18. What's that? Na enkasam ne namchamse na be frama wo. Kasa na ntamse na be frama wo. Na ubedi afo so ahan. Ubedi afo so ahan. Na wani fifremu na bedidie. Na wani fifremu ana ubedidie. Ya ko so obasan kodotiem. Ya ko so obasan kodotiem. Every say. Nipa mabo. Emu no yi wo free e. Nipa mabo. Ya pray ya brasa so aso nyina. One day na ya do abeto adakam ado abesini nipa dom fimfin. E de na do abobom. Ya bo wa mena da ho. Pejwa kotum. Do abeprepare ye nyina da. Ubeje ni nyina makọ. Obi ahwe nipa do aso yi. Aswodenya. Kristo paya gye. Mumia ma ye ho kwai. Sa wo ye biribi na pani bi fro ka chew sa. Ade a wo ye ne nya jai. Nye. Aswodenti. Nipa be bebregu. Urade ho ye mabo. Amen. Genesis chapter 3 verse 19. What's that? Na wani fifremu na bedidie. Wani fifremu na bedidie. Ya ko so obasan kodotiem. Ya ko so obasan kodotiem. Every say. Emu no yi wo free e. Emu na me yi wo free e. Na woni pa ya dote. Na oni pa ya dote. Na dotiem na abasan akoro. Dotiem na abarai. Obasan akoro. Ya so ade na ko fa bai. Ya so ade. He say nipa bebere mpa futu. Debi papa ho. Ene say e pese nyamsom no. E ka ye mane nya fofofo. Ye fa bi mefra. So ade ase. Ye mane nya cheap. Nti obia ba wonye de ope. No mfa nsantra Kristo nchen. Nyame atem ankyere ye sa. Debi. Rejema e ba e. Ye kasa omo anya omo ne ho omo yire ho ade nsori a ye ntimi nkai. Omo anya omo yire ho ade. Su she ko nya se wo ye gidi ni. Wo nya gidi ni o. Ye gidi ni. Da bia me ka wo ka ho me ye doso. Mo mo amoti abonya mo yire ho ade. Mo ka ho me ye me ka no kora kyerɛw. Onya yire ho ade. Oba wa kuma ya fi. Watade esi wo nase. Ye nya ho ade. Wo ka ho me ye doso. Kristo ni. Why penalty? What? Ebraso say the kanu kura kyerɛ nipa. So ta se ne nipa wo kwa ya obefa so a obenya nkwaje ama ne kra. Ewisa Nyankopɔn ka kyerɛ yɛn sa ɔsoro wa ni asase wei ebetwam. Na krofoforo na eba. Aswadefo nkɔ hɔ. Uradefo ba ne kyɛ. Amen. Genesis chapter 3 verse 19 hɔ. That's what I say. Na wani fifremu na bedidie. Wani fifremu na bedidie. Ya ko so obasan kodotiem. 1 Samuel chapter 15 verse number 1. Every say. Dotiem no yi wo free e. Dotiem no yi wo free e. Na woni pa ya dote. Oni pa ya dote. Na dotiem na abasan akoro. Ya besa akɔ yenchi. Yes. Yakɔ 1 Samuel chapter 15. According to 1 Samuel 15 verse 1. Yakɔ binia. Saul asɔɔden. Wɔse Saul de ai. Na asɔɔden. Saul asɔɔden. Yes. No kware gidi ni ba wotia. Ti asema meka che oni yo. Hwɛ. Asɔre wani atimu saa. Ye nipadua Nyankopɔn de ma ye. Wo yo ba. Wo nipadua no, osisiesie nipadua no. Yes. Wankase kofa bi foforo beke nipadua no. Enagiri ni eya yeforo na enye hia dem a kokɔhwɛ sɛ de ne mate. Hey. Asɛm no abosu yi. Wo de kɔhwɛ sɛ de ne mate. Ade man ko yi. Hwasomade. Yes. Ka real. Na hwɛ de waye nanim. Wo be kwata woni full difference bi en. Ani funu. No difference. Wodi obi a wawu difference bi en. Entwoma. Asɔfo betene wo mo nsa hyira so. Beba chawo. Hwɛ. Yesu ba sase we so no. Wode nkwaje na ba yo. E de na samo bla ko a. Wo Yakobɔ yi ni ho di kyira no. A one ne mpanfo de GDC hɔ. Wo be de nkonkon e de ye asɔre. Gidi asɔre nya honamu asɔre. So so be asɔre aye de wo pa. Wo bakwai akɔbɔ nsam gem. Yes. Ready for banancha. Amen. Yakwa. 1 Samuel 15 verse 1. Yakwa. Ɛna Samuel ka kyerɛ Saul sɛ. Samuel ka kyerɛ Saul sɛ. Me na Awurade asoma me sɛ me mɛsra wo minsi. Me na Awurade asoma me sɛ. Me mɛsra wo nsi de ai. Israel so he. Israel so yakwa. Na afei ti Awurade nsɛm. Te Awurade nsɛm. Sɛ na asafo Awurade seɛ. Sɛ wo Nyankopɔn se me nsi woni. Mahunu de Amalek yɛ Israelfo. Ebra Israel efiri Misiri mo ban. Ekwam. Nyankopɔn so huru de Amorifo. Kwa. Ɛyɛ Israelfo. Yakwa. Sɛdeɛ wɔfiri Misiri mu ɛba no. Wa mo ba no. Obetwa wɔn wɔ kwan. Wa metwa mo kwam. Afei kɔ ne kokum Amalek. Eti so me Nyankopɔn na me soma wo. Kɔ ne kokum
Amalek for. Na say the woman in a pasa. Ukokromu, I give you Kromobia. Say no. Who or mobo? What's your name? Who or mobo? The young one at home, would you have The brown. Nante. Ubianya what you? You what? Bente be at Tebia what? Your what? What I say? Yes. Sir, I didn't know a quick phone. Papa was not born. Was about on the top of the Pias. What took I know in day? Why the low volume? Well, Dum Canano. Who got to born in one? Yeah, now we yet. Who had any? You cried to me the question, baby, You be any. Low volume. And when the dead, there's a what you pay or die, I know be the better. or saying so. Ready over your mother. Amen. Yawa. Who or mobo? What's your room, mother? Kum and Mariman ma. So, men I mess them out. Kwana who come and like for could marima and ma. And my friend in Kukwa. And my friend in Kwakwa. And then Jenny. And then cheer and in Yai. Your man in Frumuna. Your man from our Kromona. And I saw my mind. Eti Saul. I catch it so you for no more cook one and say, the Yagopa catch it. Into Kromo, you see what you will be amable. Should I get Jacopo did that? Amen. Other than Yagopanka say, and more fun and the moon come home. Omina Mutiati and Chile be Gidini, who had no question say, as I say, your bunker is. Yahoo did him, your womb. Now, who was our question? I don't know, Yagopo saw one can just saw so quiet and Colade, Omonia Bodman come home. Yeah, two be teachers. I'm famous. Now, I saw you a baby baby. May catch it out. Hongkongwa, Yagopadia Dumaya, a cat dear Samono, and so said the Bumo Ghana. Yes. It's different from all churches. Because so be teachers. There's one sir, you're white tonight across the Homedan. Woman in Asia. Also, woman in Asia. You see, white here across the Homedan. Omo who said it's like heaven. yes. So I say, this woman in Asia sees you. Watch tonight, Yenya the buy. Yenia Empire Bob, Yenya the buy. Yenia Asanka, Yenya the buy. Yenia. Hallelujah. Amen. We are getting you a ha. Shall we end so you are just for the Shua Brabo ye. The plan of Amen. Amen. Qua. Now, so drew Amen. And so, or the other forces see one shanimo. So the other force emotion. And I saw catch a candy for and say, Aha. Monko, You say, what do fall? verse 5. Jump 18. According to 1 Samuel 15. You say, Saul, or Yagopa catches on Cocoon. Or crop, young cop. 1 Samuel 15 verse 18. Yacomia. Now, a rather suma wakonkulo be said. It's a young boss man, Saul. I can't could be said. Kona kwasa American for. When I was American for. And the boy of funny in a pasa. Say, I'm a coming and boy for Sawubina pasa. A young beer groom. Yammy, say, Yakwe. If you are quay. To the pie, Nipo. Now, so she pa or Timiaku could draw such a cool jabber in a ha. Yana, I know she. I know she. Ubutimiaku could draw by Jim Mark. Told him so a genie. Yes. Yana, I would hope. now Yagopa. The near below. Now, shut the end now. Mummy, I'm saying, Yakwe. And Jirima, as what in the door song. Yea. Amen.
Hallelujah. Amen. Amen. Wow, said you doing it here. Some of you said you saw the way it here. What you know? One, and what dinner? Baby and Kunya. Amen. You should have got your that. Amen. First Samuel 15:18. What's I? Now, Erade Suma wa konkuro bi say. So this was someone that can say his soul. What's it so? What the one Suma wa konkuro bi say. Pona kwasa ameleke fo ne boye fo ne pasa pasa. Ko say ameleke fo ne boye fo ne pasa pasa. Ene won kun kosi so be hye won. Ene won mun kun kosi so be dai. Wo be hye wo mun nyina ase. Yakọ. Adatina okuna ukwa wanti Awurade asem. Wanti Awurade. Fe obi a obi antie mi, ohun mu fo wa muntie mi. Nya chede bia na agi o. Da bi. Dia me binum honhom edum aya chede. Chede. Ani edidi. Medimawu. Chop and die. So that's it. Yeah. Tiubo. Masana dwe. Awurade masana. Asana dwe. Hallelujah. Amen. Voici à Sodano. Any any pediano. Numuna Chrisote. Yes. Because I tell me no home for. Na me ka sem bi say enya chedie bia na ye gini edi. Achedie. Wo mama bampa bo no, nyom nya ne bampa bo. Obi wa Satan na asoma ne say o mahwe wase. Ampa obeyi wa hwe afom. Wa go ya dia ne bo dene. Disa won sa so mu bi no anhwe yira. Elisa no enipa o. Elisa wo ye human being. Be ma no oba e na danyin say ne wo no. Wonyini du baby ansa na hon konkono eba no so odifo. Ade de was osa ne ma kwata. Na ne ma eye sika ni sisa gold di sika. Ene niema eye fe bae na Elisa anye. Wanye. Ya bisa ho. Rejected. Rally for Banancha. Amen. So that's it. Because Nema aya busum sumni. When Yakupani abusum sum for ni kaka. Some sumni dia ba. Yakuponi pentimi ni. What deeper no back. Sa. Share who ye. If you are Why you baby who Juma? Who you watching the number? The following week was bumper bar, what top pint. Singlet. Singlet. Boxer short. Boxer and a handkerchief. No, this guy share envelope. Apama okay. O kudu fa na dono a no adwale e sport ade bi ahye. Sa. Wa share singlet no. Bibi. Hallelujah mama. Amen. Arafurum. O jago pa che yade. Say ade. Asware wa ya asware.
Mummy sorry ni. Amen. Ejirima. Mama yen sa jiri no. Mummy hwe jiri ni. Asode ne do so no do. Sa so foto ye fo a mummy tie futo. Enko no okọ. Enye no aye. Ukuram. Wari amaba. Amen. Asode nti bebregu. Do nyame ba. We hu mu ni onya honam ni. Ma honam fo anyo matuma. Na hu mu ni so ye watuma. Enye so den. Nyasa heaven untimi nkopi. Ampa. E man mu bebre mu hye nika ofie. Nika. Eye mu ku mu nso fe. Mu bebre hye nika so ofie. Yes. Jiri ni ba no wa hye nika ofie. Jiri ni ba na wa to nwin ade ato ni nwin so. Ehia mu ana wa ye ka jiri fo a wo so ka ho odi agoro. Matthew chapter 10 verse number 30. Yesu can say me wo. Eti jiri ni ba bi a wo te ha. Na ba ya so di nwin ato wu nwin so. Sister, oh you want free heaven. Amen. Can you catch on there? Amen. Yawa. Matthew chapter 10 verse number 30. What's that? Na mutiri nwimpo. Yeah. Kika mi go. Osi na mutiri nwimpo wa kan ni nyina. Yesu na kasa no. Wose na mutiri nwi egu mutiri. Wa kan ni nyina. Oyankopon ni dodo. Onima no. Nti da okoto China ni nwi, Brazil India ni nwi, Brazil ni nwi beku mutiri so. Dana na Yankopon hu se mransam du na diw. Wo ye ndi berefo. Amoni abere. Asamni dia kwadi foyi. Asamni dia kuporwe. Asamni dia kutimoti timoti. Oh minianwe. Asamni dia. Asamni dia kwasiafo. Be very careful. Sister. Very careful. Be very careful. Yes. So for me to catch an asap for myself. More life. What is life? What is life? More life. Number one yefe. Who na catch you over here more life? Nyo na beka. What you show more with a crying. Wanna catch it all? Eyewe. Yeah. You put the no Yankopon ye. Muntie me. Ade biada eye bowere. Muntie ni ye. Nyame ye no soronko. Tina mba with fu a. Ububu a na sef. So unim na to aba wo so a wo bu Yankopon nim tia waka yi Yankopon se wonim de sese wo ye Onim adwuma. kasa che gidi ni ba wo ye gidi ni ba sa wo we woni anti nwi tugu ato no sade wo pa wo bu Yankopon nim tia Onim adwuma. Apprentice. Shema na wo di duku a adwedwere so miemie bi aniama so si aga Miemie bi aniama so. Yentutu niama. Miemie bi aniama so. Yewe niama. Hallelujah mama. Amen. Hodi Yankopon ma. Merci. America no. Mi kote sisi doso. Ebia na mentima nwi. Israelfo. Na ya asase so akwantu. Asase so akwantu. Wo mu firi Misrim e ko Kenya. Ye de ne ye heaven. Ampa. Ya Yankopon kan kire ye se. Wo siese America ye nkwatena wo. Wo siese Canada obefi akotena wo. Wo siese UK obefi akotena wo. So ti ase. Ye de Yesu aka kire ye se awieye ewiase awieye no obefa tene for do mako heaven. Ye man ya yebu no osoro.
yibo bi ahyi Amen. no bi tirimude Tirimude. Hey. Nko da ho. hallelujah Amen. yakwamna Adanti na wanti awurade. ada wanti awurade Na wato asa asade so. na wato ahya asade so Na wayɛ de ayɛ awurade ani so bɔne. last year and last 2 years enka me year 31st and the people be problem me say pani yon theater obra 31st no edimi hwe na manye and me frɛ general secretary and no confirm say no kore and me cancel ye obi te ha 31st otutu ogidi ni a otutu 31st Otutu. 31st Ai, abaifu tu. ayi shall say so jeni a okoko ho no e bedi pam so hwe ho ya etena mu adu ye bibi ti nipadua we du ba bia fa wonam to ba bi na ma nipadua ni hu na mane na to mi ntena mu pa de samu di agro asodi nti bebre gu shira kenya ko podi amen yawa Ɛna so ka kyerɛ Samuel sɛ. biso ka cha Samuel sa Matie awurade. metia urade Na makɔkɔ yɛ awurade so ma me no. na kwanya urade so ma me makɔ Na mede Amalek hene Agagaba. makokum amareke agag me de naba Masai Amalek pasapasa. masai amareke pasabasa Ɛna ɔman ne fa asadeɛ no mu nwan. eti ɔman no so fa enwan ene nantwi ɔmo adɔ no ade bi aba Israel kroma Ɛne ahyiradeɛ mu adi kaneɛ. ene gold ne nneɛma yaba Sɛ wɔde bɛbɔ awurade Onyankopɔn afɔdeɛ. so me de bɛɛ Ɔde bɛbɔ afɔdeɛ. ɔno baba fɔde ama Nyankopɔn yɛnkɔ Ɛwɔ Gilgal. yɛnkɔ me dia Ɛna Samuel ka yɛ sɛ. ɔde bo Samuel ka sɛ Awurade pɔ sadeɛ no kum afɔdeɛ. owura ɛwɔ Nyankopɔn ɔpasade ɛne okuma fɔde edi Nyankopɔn onya baabi enwan ne mpɔnkye wɔ baabi amfa ma fɔde Abosomsomfo. sɛ abusumfo kuro Ebi. Bonya bi. wowura gidi aso da bi mu mpabɔ da awerɛ ho Pa boda. because open nipa Eh. do bi apa bia Ɔmfa onye no mfa mada me de wura gidi me puna no hefo no uduku nya kura Obomo akoko. obam wa bansan wo obi obo bi ani Duku. Prano hefo. abofo na kakakra bi de anya no ma me pam wo mo No ano no. Abɔfo na kakra bi. me na me ka kira Yes. De wanya no. Deɛ wanya no. Mane me pamo. hallelujah Amen. ha ye wanya go pon wo tu me wade fo Yes. ye wanya go pon wo ya de nyina sumfo Yes. ye wanya go pon e bi obo so da mo hon azaya se na na tade mu ano aye dai Ɛyɛ sɔre fie aye so fie ho ma Yes. na wa ko no dress it say ene giri fo ma bi no mo nye a mo nye me tade bi he wo Eh? ye dia pam ko nya better he no mo church Ah, yɛrɛ mo church. o sere papa Ho sere. abuka se ye di agro Ye ni agro. You go heaven. God bless you God bless you. Amen. me say ye ko heaven na heaven ko no enya is sa ati to nam ne togu na na to ho mu Yes. na wurade wo mabo amen Amen. kakra Samuel ka yɛ sɛ. aha Awurade afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ. wurade po shafere no kuma fa de Ɛde sini tie ase sɛ otie awurade ana. ade city ase to te wurade ana Hwɛ. hwe Siti a yɛsena afɔdeɛ. city yesina for the bow Na aso yɛ ɛkyɛn adwanyini siradeɛ. se wutie futuo de nyame ka kire wutie no Eye pa. ɛyɛ kyɛn sɛ mekɔ akɔbɔ afɔde ma Nyankopɔn Obo no kwa. Aya so tie de. futuo no ɛyi Eh. ade wokɔto chacha Gambla. Aviator. wokɔ gambra ɛwɔ phone so na wodi wie na bɛyi ɛbɔ afɔde ɛyɛ afɔrebɔ Dabi. Alupre na tu. Ne nam wiem. meka no kora Eh. ɛfam Jacob bɛgye Kuma wura so ni ba. hyira ka Nyankopɔn de da ɛti yɛhyia m sɛ yɛpɛ heaven akɔ Ampa. ɛnyɛ heaven a atade wei memenhyɛ o Dabi. ɛho mmara dɔɔso dodo Emu Ehom la doso. ah na meware me yere yɛnya 30 years mehu wɔ baabi ada menyamaneɛ bɛn abekwa nkoa. Abɛkɔ. menyamaneɛ bɛn Unya mane Ni bia. amani bia. ɛmfie aduasɛn Pa frem. Nya so le na nkwa wale bia ka. da bi abɔ mpa yɛ sɛ awurade ma wo yere ahoɔden mo yare Eh. obi a wopɛ nako biara mɛma ne ammɔ mpa yɛ ma mo yere No mu because ahoɔden. nsuo no Nyankopɔn de gu yɛ mu no ɛdu baabi a ne bi pɛ sɛ pie na yere yade da hɔ a bɛkyɛ bɛbɛ bɛpie Se mo aba. So le na hom la doso. Ehum bra dos. hyira ka Nyankopɔn din da ɛne ma no so mo nsakra mo adwen Mo nsakra. moayɛ mo adwen sɛ yɛni baabi akɔnti no ɔyɛ a wɔse menyaw Ai. mo nso Nyankopɔn wo sɛ Nyankopɔn nipa paa na ne ho kame no Eh? Oya was menyaw.
Na no isi emu ko nya wanto. Usuro Nyankopɔn. Yes. Hallelujah. Amen. Yawa. Na etuateɛ te sɛ atoro nkɔm hyɛ. Na atuateɛ ɛte sɛ deɛ. Atoro nkɔm hyɛ. Atuateɛ te sɛ atoro ɛnkɔm hyɛ. Kane mpanimfoɔ no mo wu kɔ. Masa, ɛna deɛ mpanimfoɔ no wɔn ho yɛ mɔbɔ. Na ɛsɛ yɛ hyɛm anan ka difoɔ no kirikirisa no. O baba kumienu na amfa. Yɛ huri wo gye sɛ enua n'akyi. Ebi a doctor for no. Abi an kwahye nkoma ma ya ntunu. Amfa. Na osofo tie dwam. Odifo no enye odifo pani o. O wa no apagya wo yere. No no a. Owie so o meka hwe. Be motua wo yere ne ka. Pawa. Wari fa ba ne nche. Amen. Ebra ya do ya bra. Ese so obi anya di ho. Na ya so amere tie futuo. Na kiri o hwe ya banya wie ya pa. On say sister esi. Da bia me kana sem. Wanyini o. Wanyini. E to say na junto on say. Say. Okun wo sika. Kado pe bi obetima ye. Sa. But o here in life e different. Mami yesi no no. Ukun ni kapre ba untie futu. Tie futu. O say sebre. Ukuru ni kapre ba. Shira ka Yakobodi. Amen. Yawa. Na asoɔden te sɛ amumuyɔ. Asoɔden te sɛ deɛ. Ɛte sɛ Obi o ya asoɔden no. ɛte sɛ amumuyɔ. Asoɔden ɛte sɛ mumuyɔ. Ɛne ahoni som. Enti ɔsoɔdenfo bia Onyankopɔn hu sɛ woyɛ mumuyɔni. Ne bosomoso ni. Ɔsoɔdenfo bia Nyankopɔn hu sɛ woyɛ bosomsomni. Enti a woyɛ a nipa bi fro tu ho fo. Tie. Na wanyera kwai. Amen. Amen. Ka gra bi na. Ɛne sɛ wɔpo Awurade asɛm nti. Sasa pa Awurade asɛm ti. Ne man ahinie so. Ɔsɔ no so ayɛ dɛn. Apo Afiri ne ma hini ahinie so. Awurade hu yɛ mabɔ. Amen. Samuel kasa kyerɛ sɔ no. Ɔsɛ sɔ. Wɔntie Awurade Nyankopɔn asɛm. Apo Awurade asɛm nti. Nti ɛna me no kasa yi. Awurade apo Onyankopɔn apo afiri Israel akonnwa so. ahinie so. Wonya hene biem. Amen. Ifuro Nyankopɔn hom firi sɔ nkyɛn. Yesu dim. Ɔkɔɔkɔn ne ne ba Jonathan ɛne ɔmo ɔka ho ekowu awerɛhowu. Awerɛhoɔ. With the spirit of God ɛni ne nkyɛn biem. Amen. Adaforom asoɔden ɛnyɛ asoɔden wɔsi ɛte sɛ muyɔ ɛte sɛ abosomsom. Eti ɔsoɔdenfo bi a wowɔ ha bia da wonim deɛ woyɛ ɛne gyae. Amen. Na bere na so nhyira ka Nyankopɔn di. Amen. Genesis chapter 15 verse 13. Nyankopɔn hyɛ Abraham bɔ. Na yɛhwɛ deɛ kɔtiɛ. Genesis 15:13. Genesis chapter 15 Verse number 13. verse number 13. Yɛkɔ. Genesis 15 verse number 13. Wasai. na ɔka kyerɛ Abraham sɛ Aha. hunampa na sɛ wasefo bɛyɛ hɔhoɔ asase ɛnyɛ wɔn dea Sɛ edubere bi na wiase nipa nyinaa som bosom. yes Ne Nyankopɔn ni nipa baako koraa ɔsɔre Nyankopɔn. Nti Nyankopɔn tena so ohun sɛ nipa nyinaa yera ɛna ɔfrɛ Abraham ɛna ɔsoma no. Abraham yɛ sɛ tie ma Nyankopɔn. Yɛkɔ. Amen. na ɔka kyerɛ Abraham sɛ Ɔka kyerɛ Abraham sɛ hunampa na sɛ hurampa sɛ wasefo bɛyɛ hɔhoɔ wasefoɔ bɛyɛ hɔhoɔ asase ɛnyɛ wɔn dea so ɛwɔ asase a ɛnyɛ ɔmo dea so. na wɔbɛsom wɔn Na ɔbɛsom na nkurɔfoɔ no. ɔbɛha wɔn mfirinhyia hanan Na ɔmbɛha wasefoɔ no mfirinhyia hannan. yes Nyankopɔn no ka kyerɛ Abraham yɛ mom yɛnto yɛbɔ ase. Yɛahyɛ wo nkɔm bi ɛmam. Yɛsɛ die yɛato ɔden na bɔ mpayɛ. Ɛberɛ sɛ mu no Onyankopɔn bɛhyɛ ne ho animuonyam. Amen. Amen. Ɛnyɛ sɛ ɔde ntie Nyankopɔn asɛm. Yɛkɔ. verse number 14 Wɔsae. na ɔman na wɔbɛsom wɔn no Enti ɔman a wasefoɔ som wɔ no mɛbu wɔn atɛn mɛbu ɔma ɛnna adi akyire ɛnɛ di akyire. Kɔ. na wɔde ahodeɛ pii bɛfiri hɔ akɔ Na wasefoɔ no firi ɔman no mu a yes wɔbɛde awodeɛ pii bɛfiri ɔman no mu akɔ. na wo Abraham deɛ Na wo Abraham deɛ wobɛkɔ w'agyanom nkyɛn wɔ asomdwoe mu yɛhɔ Onyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ. amen Ewiase yɛ ya. Wiase ya. Wiase yɛ awerɛho. Wiase yɛ ya o brother. Wiase. Yɛbɛkɔ yi. Obi fi a ɔkɔ no ne yam hyehyɛ no. Yem hyehye no. Bi sɛ na dance. So dadaada. Fiore dara. Yɛbɛkɔ yi. Obi ɛma bi sukuu sika bɛn ɛna ɔde ma nkɔde akɔ sukuu. Yɛbɛkɔ yi. Obi akɔ firi obi nneɛma watɔn mɛka ba ɛhɔ so na ɔde die deɛ na ɔkɔyɛ. Meyɛmfa wo nto Nyankopɔn so.
gyeni bia wote ha bia asɛm ba ko na meka kyerɛ wo suro yehu nyankopɔn suro nyankopɔn me hu me saa no me suro nya me very careful te du be be nipa bi kan sɛ ba chi akɔgye aduro na pa bo na nipa ba sɛ wonya serious ka kyerɛ wo Hallelujah. Amen. Mumi yanante ohuhumu. Nyanto honam nto baby. Enhwe wiase. So wiase a. Na so ayo so dem for. Aba. Ugo hia obi, no etuntum aye kokko. No ya na ho aye fe. Enku ba na asra. Twa sende no. Sende no. Asra no pandem kuma si dwom kupenku. Onim abrebere okwachi yehu kala ne yie ase ha de me hu de menka Coke ne Fanta edidam na chocolate ready who am about amen yawa Genesis chapter 15 verse number 15 what's I Bible say na wo Abraham de na Abraham de obekọ wajanum chance obekọ wajanum chance ndiem obesie nkokura bere papa obetie nkwa beba papam na wo want to aso na emu na wo want to asom ena aso na emu efisa amarifo mu yenya nnuye no omumu yenya nnuri wasefo ne beka mu nyina to ogu ansa Exodus chapter 12 Genesis chapter 26 verse 46 46 26 Genesis 46 nti afa Joseph so ma Israel ego pie Misrim mam honya ha go Genesis 46 26 afa Joseph so ama Israel go pie Misrim yango Genesis chapter 46 verse number 26 yango akra woni Jacob ko Misrim a ofri na sene mu etibra Jacob enko Misrim no nipa no mo koye no Jacob mayire no mu mfrem na ne mayire no mu a awade wo mo enka ho akra no nyina ye aduosia nsia de di ka no mo ye aduosia nsia na Joseph ma owo Misrim no ye akra mienu ana Joseph di ka o Misrim wa wade ya wo mienu Jacob fie akra wo ba Misrim no nyina ye duoso Jacob fie akra ba Misrim nyina ye nipa duoso na osoma Juda edi nanim ko Joseph nchen hu afa ba ne nche amen Israelfo akodru Misrim said we Yankopɔ ka kira Abraham Exodus chapter 12 verse number 40 Yehwe sase wo Yankopɔ kan ba mu a ma mo nya ha ne bre no Exodus chapter 12 verse number 40 what's I na Israel tena watena Misrim no na Israelfo tena Misrim no efisia na ye duasa Ufishia sai ana ye duasa also Yankopɔ di ka kira Abraham didn't Yankopɔ ni ho ena Israelfo hu na mane mo Misrim no what is ro mo me anto e bo ase to de bo no obi di ahomete e ka kasa enye Yankopɔ te ase o what ase didn't Yankopɔ tumi wasene nyame bia we overall boss no na ba hu na ni mo nyam amen amen kwa emfia na aduasa wie ye no emfia ha na aduasa wie ye no eda no na Awurade asafo nyina eda no na hu a suma bofo fa Moses koyi na safo afri Misrim asase so afri Misrim asase so eya na dua na odi ma Awurade eya na dua ana omu di twam afahye Awurade eno wa bakosem ne ne so pani sama wuso bo aten ene
Pastor Adusi Bamfo any Openi Peter Mensa be shira. Tell you, and when you so uncle heaven. When you be uncle heaven. To be a Obajidi uncle community obiano. What you saw Mukwa. Into ne, I have been working on it. Ubedi. Power. Checking from general up to last year, you're the checking. Can you be passing? Can you never Fico. No GPT, not to be met no. You have Fabonini. Amen. Amen. First time I put it today. Was I? I didn't catch a most any Alon say. You want catch a most any Alon say. Yeah, any time I first and I said. So that's it. Israel 430 years. Yakupoko you. Exodus 12:35. Also catch Abraham say. Was it for any free Kromwa? Over the Ahudia P. And the 50 war. Exodus 12:35. Exodus 12:35. What's that? Now Israel 40 years said you must catch the one. Israel for free museum. I'm from Museum in Alpha. Yes. Amen. Obi ewure fie o mo se me gold ne ye yaman me pe bossa ne ye yaman me pe sika no so mo piapia mo sa na ye nkom hye hira ka nyakopɔ di amen yego na Israel for the years said you must catch the one. No obi se bisa Muslim for no hwete nwene bisa Muslim for ne tanwene ene sika nwene ane ntoma na Awurade ma ɔman na mu banyam na ye wo ma Israel ene banyam Muslim for nanim na wode di obi sa nyina ma wo na ade bia Israel for bisa bia Muslim di ma wo na Israel afum Muslim for no na dana na dwum Israel for Muslim for no fai abudade nyakopɔ ku yɛbɔbɔ amen sɛ nyakopɔ ne ne nam wɔkwasi amfamu wɔne ma mmosi pagya poma ma pomu pai mienu wɔne ma Israelfoɔ wɔde sɛ Lewi abusuakuo no ɛde apoma daka si asuo Jordan ɛma Jordan aweyɛ wɔne ma ɔma no too twom data sonso no Jericho afasuo bu tukui nyakopɔ te ase akasi de suro ne betena wote asuo Yehowa Boni hu nyansa dodo. Jaja se obi e baba. Amen. Amen. Yawa. Exodus chapter 12 verse number 37. What's that? Na Israel for the same. Aha. Obe merima wonam anamom empem ahodo ahansia. Elipa 70. Ene kopie mo Misrim. After 430 years. Nipa 600,000. Emo fram. 600,000 no. Be ma ya won ne. 18 years and kaho Nabi a mad mofra nem koda nyina nka ho Merwan kokra nka it is the ma ene mofra ene mama anya 19 years kan wa o me be ni pass millions o mburu 2 million yes no free Misrim so o mo ko Kenya asase so yes yego na afrafrafo pi so ne won koi they say Israel for every Misrim ko Kenya asase so yenhwe ni pe koduru asase ne so Numbers chapter 26 verse number 63 Numbers 26:63 asase so control yenhwe Israel for nipa 600,000 man koda nka ho yenhwe ni pe koduru Kenya asase so yego Numbers chapter 26 verse number 63 yego yenom anyone a Mose any osofo Elisa kan won wakan wa yenko kan ida for Moab mpapres wo mo papra so mo kaiza for Jordan fa e fan ben Jericho mu nyina yego nanso na oberema bia emfa yenu mu nti wo mo kai wo mo no anya sa ankrofo ne kodu bocha asase ne so bem osofo eri on kan wo mu kwa ebra Israel for free Sinai sra so no efi se Awurade aka kire won se de wo aka kire Israel for se wo na obewu e wo sra no so mo ntiem asem bewu wo sra so wo mu biara anka na wo mo safo na nyankuba 600,000 wo mu biara anka asen agisa yefunu ba Caleb ene nun ba Joshua disam na ntimi pe ene mo sido mo free Misrim eko Kena ema Joshua Toaso. edom ko du Kena asase so patu pe ye kosoro ye ye kodi otwidi mpo Yakobon te amen ye kwa bofo mpimpim kru amen ye kwa wo krum amen mesajiri fai obi atwa ne wo yo ajiri fai mutu nam to wo ajiri fai kanu ama wona ma mfa wa twene bibia ne asase we so ye dia ye beja bibia akọ ye hohom ni ye duma ne ye fa to for amen heaven ye dia homeda fokro ye jan modikai o mo atwa yem do body bra ye no aso bekobi
Wurade mfa bɔne nkyɛ. Amen. Wɔsɛ Ɛfiri sɛ na Awurade aka kyerɛ wɔn sɛ Wurade aka kyerɛ wɔn sɛ wɔn na mbɛwu wɔ serɛ no soɔ wo nam bɛwu wɔ terɛ soɔ na ɔmo biara nka na mu bia nka. agye sɛ Yefune ba Caleb ɛne Nun ba Joshua. Caleb and Joshua mɛmɛ mmienu pɛ ne tɛmi kodu Canaan asase nti wɔn ka ho nyinaa yɛ wɔn a yɛwɔ wɔn wɔ kɔ aso. Amen. Nyankopɔn ma yɛde Nyankopɔn na ɛkɔtena o so ɔde aseɛ ɔka kyerɛ Moses sɛ Moses me obi nhoma no mu nya nkwa madamfo paa ne ɔmepɛ w'asɛm but asase wɔ so deɛ wontumi nhoma no the Bible no 1 Timothy chapter 6 verse number 16 Bible no aka sɛm bi hɔ yɛkɔ According to 1 Timothy chapter 6, verse number 16 verse number 16. yɛkɔ ɔsɛ According to 1 Timothy 6:16, ɛhɛ deɛ ɔno nko da nkwa a ɔwɔ nim. ti asɛm yi o heaven owuo ni hɔ heaven adeɛ bi a ma nipa di awerɛhoɔ ni hɔ the Paul say deɛ ɔno nko a wɔda nkwa a Ɔwɔ nim. owuo nim kwa Ɛte sɛ han a obi nya ho kwan mu. nti Onyankopɔn wɔte han a nipa bi nya ho kwa ne ho kwa bom the heaven obi nkɔ hɔ da Dabi. Deɛ nipa mu biara hu no nipa bi ɔba wo ne bia obi nkɔ heaven we are training in our paradise Awurade mfa bɔ ne nkyɛn Amen. yɛwɔ na obiara ntumi hu no. na obi ntumi hunu Nyankopɔn Ɔno na anidie ne daa tumi wɔ no. nti saa Nyankopɔn na de ai Anidie ne daa ɛne tumi. die Ɛne ɛne daa daa tumi. tumi yɛ dɛ Ɛwɔ no. Wɔ no. ɔhyira ka ne din daa Amen. nti Philippians chapter 3 verse number 20 masɛ mo ba wieyɛ yɛi yɛbɔhyɛ ne yɛ soronko yɛfiri asase wɔ so a ɛne agya na ɛkɔna Yesu din mu. ɔbɛma yɛagye ahome Amen. ɔbɛpɛ ani ase ne suo Amen. yɛde a wodi ho awerɛhoɔ no Amen. ɛnkɔ heaven hɔ Amen. ɔsoro fa ne nkyɛyɛ Amen. yɛkɔ Philippians chapter 3 verse 20. Aha. Na yɛn deɛ Aha. yɛma yɛ yɛbuo no wɔ soro. yɛn nokware gyerifoɔ a yɛsuro Nyankopɔn ne deɛ Yɛma yɛ yɛbuo no wɔ soro. yɛma yɛ a yɛbuo no wɔ soro Ɛfiri hɔ nom so na yɛtwɛn agyenkwa a ɛfiri hɔ ɛne yɛtwa agyenkwa a ɔne Awurade Yesu Kristo ɔne no. Awurade Yesu Kristo Ɔno ɔbɛsa kyerɛ yɛn ho braseɛ nipadua nti da a ɔbɛpie no ne mɔnya mu no nipadua wei ɛbɛsa kyerɛ sɛdeɛ n'ahoɔden adwuma a wɔde bɛtumi abrɛ nneɛma nyinaa ase ahyɛ ne nan ase no ɛnyɛ teɛ. saa nipadua a mde gyina ha yi ɛna mɛbɛkɔ heaven yɛbɛsa kyerɛ yɛbɛsa abɔfoɔ na sakyera no ne asɛm Sakra no ɔne asɛm no. obi bɛsa kyerɛ firi ne tiri so abɛsi ne kom na deɛ aka no yɛ nipa na agyira obi so deɛ bɛduru fo ase gyina hɔ obi sisi obi kotodwe obi kora deɛ bɛduru ha ɛnaase ntimi nsesa Akafo. ɛna sɛ ansesa nso a Ntimi nkɔ. wontimi nkɔ Ntimi. Complete configuration. momeɛhwe yɛ ho yie Amen. ɛberɛ so sɛ obi a wote ha biara no ma woadwe mmara ho so Ɛhɛn. sɛ wote bɔne bi mu a ɛnna meka kyerɛ wo firi mu fi nhyira ka Nyankopɔn de daa Amen. bɔne bɛkum bɔnefoɔ ɔbɔnefoɔ nkɔ ahimam ɔbɔnefoɔ ɛsoɔdenfoɔ wote bɔne bi mu a ɛnɛ firim ɔbɔdeɛ kaɛ Amen. kɔ Na yɛma yɛ yɛbuo no wɔ soro. yɛma yɛbuo no wɔ soro Ɛfiri hɔ so na yɛtwɛn agyenkwa a hɔ na yɛtwa agyenkwa a ɔne Awurade Yesu Kristo no. ɔne Awurade Yesu Kristo no Ɔno na ɔbɛsa kyerɛ yɛn ho braseɛ wɔne nipadua bɛsa kyɛ ahobraseɛ nipadua sɛdeɛ n'ahoɔden adwuma a ɔde bɛtumi abrɛ nneɛma nyinaa ase ahyɛ ne nan ase sɛde no teɛ no. nahoɔden adwuma a wɔde tumi abrɛ nneɛma nyinaa ase yɛ dɛn Ahyɛ ne nan ase teɛ. ɛteɛ no woyɛ kurɔmfoɔ a wontumi nsesa Korɔmfoɔ. Wo sɛ sɛ nyɛ yi adworɔ. Amorɔ. wie asɔre sika nyinaa Na yi. ɛsiw yie a nsɔre ma to ɛsiw yie ɛyɛ osika Ɛnyɛ osika. yɛde adeɛ si hɔ na asɔre ma to sika no ɔma to ɛsiw yie no memenda maako maako nan ɛne ɛsɛ fabra yɛda aka Dabi. woyɛ Ɛnaka. kurɔmfoɔ Kasa. Adworɔ. Ebani se. Ebani se. Wasuntre mu mehunu. Ebani se bami. Ebani se ba okisani mo broni e. hallelujah Ebani se bami. Okisani mo gobi an. Ebani se bami. Ebani
Amen. Asema me kan ye me boa. No. Me menda de na si ho yato. Yato. Yesi to de no fa de o me de bro mo. Asem bi wo. Nke na ho ka bi. We daga. Dabi. Obi de ka nasia. Last year. Last year say 2026. Aye. Sika no sika o. Wo pa fakọ. Isimpa bokwai. Enye kasa wo be ka no hunu na ebie mpa bokwai. The fear of God and the team Bible. Mumi yi. Amen. Amen. Ko Philippi 14 sa. What's that? You might do no ho na wie ye no. O se yen dia ye man ye buo no wo Na soro. ye ma ye buo no wo soro. Na fi ho no so ne ye twan agenkwa a. E de fro ne aya dai. Ye twan agenkwa a. Eno so nkyere se ese ye di ye wasase so. Enkyere sa ho. Ohia ya. Ohia abre ho. Ehwan so fere. Ehwan. Is that my Ewurade fa bone nche. Amen. Wo mu bia nsa na odwuma nya yie. Amen. Proper boafo no ewurade ma nya bi. Amen. Aho kyerɛ nye. Nye. Ewurade Yakobon kai. Amen. The last quotation, 2 Corinthians chapter 5. Nam fa se mla wiye. Adafo nom. Corinthians chapter 5 verse 1. Ye de enya sa so kontu o. Amen. Ye de ne ye soro. Wo mi hwe yi. Yankwa. 2 Corinthians 5 verse 1. What's I? Hum family padua. Home family padua. Na so dae no. Yankwa. Na yenim say. Yenim say. So onye dwiri asase so ntomadan ya. Sa Oyakobo nya dwiri asase ntomadan ya. Ye benya fie afiri Nyankopon. So wo ho asem no wo ka. Wo hu asem no no. Wo hwe abrabo ya wo achi. Wo benya heaven. Benya heaven akọ. Amen. Amen. Kwa. Edan a won fancy. Edan ya so anya dai. Wan fa nsansi. Edan ya wan fa nsansi. Ah, e wo hoda wo soro. Ya nto bro. Wo bi say heaven ho be say. Ho be kama papa. Kura Nyankopon no ade nim de na akyekye. Yes. Asase we so kura. Me gina ha me ntan nware mpiri no. What's it? Me ntan nware 2 times. Once a day. Once said da me hu se me kwa sore ma bre pa. I do jolly too. But me ba ha bia me koda me dwale 2 times. Because water heater ho. Me so me pensu wo hye. We ti ya. Ona kro no. The life where you to be make ya. Eye pa. Do vampire. Ya sire Nyankopon we. Ade bie kwan ma ye. E wo nyamsum mu. Eye se wo wasafo mu utua woto. Wo ba wafode. Asi wo yie. Utua wo tight. Fa ni agro. Ebie kwa me. Obu a untua no osa ba fofora so. O frefre no me ba fie. Keka ho nsem. We are very careful. Give what be kasanya. Okasanye. When you home my dear, Yakobon dia to say, ya obeshira yan. Me nya no chira. Amen. Amen. Kwa 2 Corinthians chapter 5 verse 2. Yakobia. Efri say. Every say. Ye mu de. Ye mu de. Ye si apini. You see a penny. Na ye ni gina say. Na ye ni gina say. Ye be say ye fie efri osoro na fo. So what I say, enti obi a wo pe heaven ko bia. Wo wo ho a ya dwene kosa outside ho. Wonam na ya fa ye dodo. Amen. Last time I can saw them. Now say me call baby ko ya de. Ye ma de nyina wie. How ba bi wo ho. E ho fe papa. Obani. So papa wo gina wa. Young girl be 20 years. Ibia tuatua. You hear me ba no. No say, boss. Mama fa bag ni jaw. Politin bag kura mu nyeduru. Na me say ge yenko. Ogia ko jaw. E na me ni sane. Abrosan. They drew on. E na me ge e na me danas. Me sa call second day. Me ba no sabe di machi. And the ono obaye no. E no ko gina me car ni gate no. Passenger side front door. Before a farm boy. No hemanim. I'm so hemanim. Yes. Prophet. Enti asema ka chia me say, me mfa me number ma no. Na me time so say me ba hospital ho a. Wa frem na me sister. Who na doctor? No na doctor. Are you a doctor? What am I? Are you a doctor? Are you a doctor? Come ba bitra. Oh, come. Oh, really no. Me mo kura me gina o me ni ahode. Me yire ne hu mo boka kra. Na wei Abba. Kaskala. Kofu. Shiraka Yakobon di da. Amen. Eti pede no na me ko. Me ni fie wura ko. Fiewura ko. Fiewura to front. Te ko ye na ye ko wura ho. Doctor le hwe me nyina wie. Anam te madam yenko. Te du kwa na no nam he ga nanim. Na me kan mi say ah, na de wonko ja me kwai.
If you run up, Oyin aba. Oh, be my bra. So what you say? Yes. Me form me in that one. Aye. The way you boy ya the car beto so. Enti obeto so o was mbika. Who near him be a can? The man mo tata me man. No from Yeah, picture. mo from picture to my phone so. Yes. Where man? Boys, Baby I want be my man you be man phone no twa picture to so. Aye. On do pa won delete. Do you think I'm paying for? Shiraka Yakubo dida. Amen. E be we outside. Na ye tin to madam mu. Ye na tin to madam mu. Ye see a penny. Ye see a penny. Na e sha ye nso. Because abraba we no enye izo. Se wa nyere ho a wondimi. Se de Satan si asole no. Ano den. Iso mye woni. Kwa. Efri se. Say. Ye mpesa ye ho pa. Ye pese ye ho pa. Na mom no. Aha. Ye pesa ye chefo aso. Ye pese ye chefo aso. Enkwa mene de ewuo no. So de ase. Amen. Nipadua wei ebewu. Etu de tenase no amfa anye bone a. Je se nkwa na eden. Amene de ewu yi. Emma ne kwai. Emfa na kono de ne ma no. Yes. Body for banche. Amen. Yoga. Chapter 5 verse 6. Ebe we outside. Osuru fie. Kwa. Enti ye nam dada. Nti kwa. Na ye nim se. Aha. Ye ti fie woni padua mu. Ye ti fie wo nipadua mu o. Ye ti fie wo awurade nche. Ye ti asase so o. Ye nyanko heaven. Efiri akodura. Bekamase efiri akodura. Obi ekọ ne fie. Obi ekọ baabi otie. Ye nyanko soro. Yanko. Ye ti asase so. Ye boy home. Mesra so wo ye wate. About. Emma biribi. Hwe. Ye se do otwa se mise na ti ache a. Nti obi de behu se baabi a wo kọ no emwa wo. No afre wo tufo. So ti ase. Nti ofro tufo a tie foto. Sir. Amen. Me hu me sa no. Me ti advice papa. No kwasem. Me ya die na afre me ka chem se enya me nya biem. Na metie. Amen. Amen. Ye ba yo say. 2 Corinthians chapter 5 verse 8. What say? Na ye nam. Na ye nam. Na eye ye mfemum se. Na e mfesa de Ye be free nipadua fie. free de fie wo. Aye kwotena fie wo awurade nchen. Ya ko tie fie wo Nyankopon nchen. Enti nso ye bɔ modern se. Nti Paul say ye bɔ modern sa. Se ye wo fie o. Say ye wasase so. Ye free ho. Say free ho. Ye be so nani. Nti ye free ha koi. Say na bre bia anyemu a ensan konkopo biem. Ensan ko ye biem. Ye sia foforo mu yi. Mo abra bon sesa. Amen. Na mfata Kristo. Na etwase nyina kopie Kristo atamudwa na. Wasa twase nyina kopie Kristo atemu ogwana ni wo. Na obi anya de onam nipadua so ye oye no. Na abrabo bia bɔ na sase we su bia da. Papa o. Se wo ni yi. Se wa mo ni yi. Sa de oye oye no a. Do ayo no. Bebo so muta kire Kristo. Na se anim awurade huhu nti. Nti si enu Onyankopɔn ho nti. Ɛna ye kasa kyerɛ nipa nyina se. Ɛna ama ni abere sa no. Wo hu ne sa. Because Bible no ye free Misrim ko Kenya. Emma ne nkoda nka ho. Ebi. Mema di free bosom ba akokɔ pim dunkono 19 years nka ho. Enipa 600,000 asase so ne yakɔtena wo. Nipa mienu pɛ. Ko mo ma pɛ ne nyina. Ye no kɛse na yakɔtena. Okese no. Ti afɔ ba na wo hɔ. Mpanifo duenu na nso hɔ. Bofo mpanifo. So just here. Na ya nhwe ye betima kɔ. Yentumi. Nti bibi woto si wo mu no en mane. Amen. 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 Kaila so aminu a. According to 2 Corinthians 5 verse 11. Wasai. Na se anim awurade huhu nti. Sie no awurade hu nti. Ye kasa kyerɛ nipa nyina Si se. ne kasa che nipa nyina se. Ma wo hu ne sa. Wo hu ne sa. Na onyankopɔn de. Onyankopɔn de. Ya da di ama no. Yen ya da dia ɛdai. Ama no. Didi aso no be so otimi kwa. No a wote so no. Ya hye ko gyan no. Amen. Omba boa mo akwa sɔre no. Amen. Mantemo fo no abeboa wo. Amo akwa sɔre no. Amo akogiri no. Before also. Nti obi a ofare so be hye ko gyan bia otimi kwa sɔre no nje. Ofere so be she So ko. ya no mo head politim. Aye. Nti bro no so obi ani so egidi ni. Hye ko gyan ne wo hɔ. Na omba boa mo otimi akwa sɔre no. Osi anu hata no fan ase. Amen. Amen. Ko. Na mani da so se. Mani da so sɛ. Ya da di mo ahuni mu nso. Ya da do ma hunu mu so. Verse 12. Ko. Na ye nsa nyi ye ho aye nkyerɛ mu bio. Onyankopɔn fa bɔ ne nkyɛ. Amen. Nti abarabɔ pampani bɔɔyɛ no. Enkyirima ɛnhwɛ ne yɛnsua. Ne nante pɛ. Yesu ba yɛ nyankwa. Wurade wo yɛ nyinaa mabɔ. Amen. Ɔfi abɔ ne nkyɛ yɛ. Amen. Wɔn kaayɛ. Amen. Wɔn bɛ yɛ nyankwa. Amen. Nyankwa gye ahome. De di akyire. Amen. Amen.